mesra bisa se dunsini ene bosomfo so se ben dantamo ye wo dunsini bosomfo konfo mi se de dunsini ne bosomfo so se ben dantamo so ye dem ni se odunsini ne de ya kire na hahan nko a kire no enubna ya de ne me de sa ya de nko ate se me oyi metue menkom na mente bosom na me na wudi gya me se de no abehu me no enso obeba no yare no de ode beba bia no ese menya na duro de ma ho se asobia wo no so duro asa asobia wo no so duro ena se ne awi asisi tie no mpanimfo se opanyinyini ye osene konfo osene konfo sa obu anu wanyi oye pani na wonyini matase fa mo obu anu pani nu na pani bia na anyini dabi trasem kra kan sa anya dwene ani pafu mu ne nyansate dabi obu okra wonyi kra fe no ojimi ai yo wo se anya o manyi nya ne numatemu yo mo fodwiri nyina na no babra na afo ho ba bi no mo kan no sa na sa enokre so opani sisifo kan sem hunu kire nkwada asema me kan woni kra ne enwo no asem so akinye wo ho eno Asante fo ngoma na chapter 7 no sa no so opa wasisi ai eno nje pani mudi tro ne akina ma me na ona osi ye awona yes as wo se tosi me so wo akora wonye woni subai obo de akata so akora bi o ma me di ni free kuma se ko akura se no wona na bre wa wagi akora gigi no huri no miensa na akora ne sere ya na bana akora no ama ne se ahie na akora se na yanke kansem sa o se ade o so yes akrofo ka so anoke kansem what be ginu ne se na no ate onya kwada yo na me bisa se adenti na obi kodua so yes wonchia yo na no mo ho no de omba ye bia no sabia mu adwene da ho de na abajimbre no mumu no se de na mafo no kanu no sa na mafo hu no na mafo sa no hu no ro mafo hi asem ne Pentecost for the boy life ai na mafo and so mfiri wo mu bible no se nyansa krom papa ma agimifo nyansa krom papa ma agimifo obia na adwene mu ha no wo kanyansa sam kire no onhu se ne mfaso bi e wo so akwada onim akohoma so mfaso no ohunu je na no oborboro onim se rechi akoko na onim sa na tienti na mafo no omu nim de ani nyansa so mfaso enti no mo ka setete no ya bagimbre no enko omu nim so nim de sabi kwase ayi ni wura mu anko na watu gedi nachi se wo kwa okome pa okome kwase bia bobra ma na fu sabi se continue ne Okyeame omu cha chenchana wo de omimu enso achenchana to nko nso achenchana na bonu na mo continue befa so na wa mu nkase na ma chenu didn't spot in na e ma yanchia se wo kodua so a kodua so na se wo kwachia ebi ameka se adena benwia no ena so oyonko hu na che untimi nchia no preko pentwem ena na nchia ni pentwem se na nkwa o hia wa good morning no dabi nansa kwa mete won ka che na ada na wampa ebi bi gra no wa ye boni bi ntina ai me de me free say wo ka me ho asma mete na me de me ayaka me penti so ha na kai afi na mo be komu wo sabre so ade wo so ade so a wo koso me na me ka kire wo ono no ya moye ni nkire no dabi timpanimfo se yemfa hwabe abe wo be hwa kanfo ade so ba sa enti onipa kodwa na nan a onchia ohunu wa no wa bohwim ti wo sabe am sa wo obi a wadwene mo do as se dem si ninti a wanchia me de bibi wo sa na tie yesu okuru pata na okuru agro so obi nimu anu ye mani nti ni wa ma ye nka no yedi anadwo nkomo obi no onu anka wo de wadwene so ko bo no bra obi anu obi pra wo pa wo bo no akuno e kana ya se ya nti obi ko chia na na onchia e kina wan kugu hu fi wono a de ko chia no e ba se yesere wo be sere obi so ninti na so kugu hu fi me yonko bi o se ne namfo no ba na nchen se se de otifia dure ni enwonya wo de nkrofo mantamo ne abro no so di asoafo ekopebi Asambirem no kopebi na yo o so sa o se an nkrofo bo din pa eja se da se bo atefa kakra be piem tutu botom kakaka ma wono o yakọ kampe aba
e bo ba ya damfo ye anya wono ma ne di na chi na omusunsun no gu kamu no de odi nkunu no mo sa abotwe di na chi nipa kro na de obi a wachi no wona sere woto enti na tete wono sa be ma bia wo yidi nsuo besi adwaye a na watwen na odwa wachi ama ene obi akoto roba sapo ebi wodi nso wo wodi aba akọ kina odwa wachi obeka wo ma asem a me ka hwe me wa wo se na atote ne hwe woto aye tra ochiri ne nso ade wo ka ho nsem ene etwentia eburu a mesra wodi aba akọ eno ano nti de odwa wachi no wona sere woto wasantia mo so nyasempa enka nkire wo yo ti gusu sansa na mamu kakra sa na na dawro ma megina die megina adenti no obi dware a ye nchia no ne obi ahunu na odware a ye nchia no oba so odware a ye nchia no be ma de nchia no oba se oba adware na ochia no na anim ne ho biribi oba warfo odware a ye nchia no asma ye kengore ye beti won beti se ye kana wonti a ye de kana horba kwase ani so ye bo ka woni beti nti oba ebi a osi so no se ye hihya aware na ye se oni obi wo kokko amugura ani ni ntwam efiri ne a ya besere wo afira busuan hoyi oni obi wa yensia ani ni ntwam efiri ne aha abrepra agro ani ade eni nti se na nanu kasa asem no na ye kan se oba wo kunu wo dwade na obi fufuro no udi nkomo no woni mu hu biribi se mpani se aware ebegu a opani na no babini mu no wadi mbiribi wadi mu ade nti na se obi ko ware a pani otifie no otahwe ni yie wanhwe pani ni yie a asem beba no kamafo obaye na nti abana abra obembe masi entutu na se wanhwe yie ne be ma agyawa emfa be ma bi ansi fie ha bio onyam bibidi no no ni mu hwia se be ma adai wo hia me hina be ma mini abe wo no abeton ma pra wanam ko eke se wo ba oyire no awa no mu ade ena ma be se brese be kana sem sana wi aseti te kanena adwaye na entise ne ya adwaye hye ye dan mu adwaye no wabonten ebi ampapa ne de agye ho ena nipa no so se be ogina ho no ogina ho kwatre kwa etu ni di nkomo no amamre mu ni ne memu no wani aduru ho ana wochi ano kra so ameka bia no bisa asem fufuro bia ka ho na kofa nkomodi aba afi na wo ben no akofa asem aba akoka ba hunu sana tie enti na ne kwa so ano no na famasumu se ye tonchi amane obi a wo dware se ye nchia wo no so aka se ye nyisuo eno so ye no kreta no de magi atum no de magi atum ana se obi a wo fie ho se asomasi eba a wosim me chia no matwam ha na me chia no nso no ahunu so wodi wa kire gya se oba ye nka nkire se wa betwam te wo chia no nso wonti menye so na no da uruma duabo entamka ena nsidie aso se omuni de he duabo eye asisie ena deba entamka eye wotete wo ho ana ye modi antete ho duabo wotete wo ho na ne titiri ne yakwase Ebebuo na di duabo ba me yiri ni matin ne prekum prenu ne prensa so se wonu wo bibiye na me amasi mpampan na maba wo se matisa na ase nye no kure na me se nye no kure dia me bo so dua ikura kosu am de maba so e kinjefo na me bo wo ye de ebenyan oba ne sika ho wo me bo dua ebenyan so wo se me yire uhunu ne da wona ne nye hwe da na fresu we fresu we di kosu ya na ma hwe ho da sebre ese sapem wo ko na achemfo pe wa achewa udwane kokotoku ada sebre na unya ba bia ma osese bi se ho so efra ho achem kotoku sa adete enti biabo ensidie ena ntamka o me ka ni pass me si me ka na ho akonya me ka de se minim ho hwe
what they aside on. And Tam Kayanane. And yeah, what the boss are ye di? And then see the insane and the about the body of Korea Kodane. Say the Diano and Tamka and in Sidian Enku. Everybody can have body. You know, and Sidiano. Who didn't say you are new compass or baking. As a non necessary abonacra. Me, mamma, Amajimai. I will feel such a quamai, no catch them or sit it, no. Ababa will be so. No penny be friends or some. Or quite a penny I didn't say on an order. I buy a name who Nasemka. I saw a buy one. He didn't say what the man who say. Say, when yai me. Let's say, when I'm a da. Babonso tatua. Uncle me help. Penny is so. Abana adwinum se sa na obeye wonkumi show show wonkumi show ayo mi wudin mu penny na nyai na one ma me ne dai ade de bia bokan kan be no so obi o ha di fi ade nti oto kesa no ato kesa ye mu ono de na kwa obi no ono ne nati kwa kwhwe umu ha na ato obi kesa so e dan ba so ebre bi so ho de ebre bi na me kan krachi bi o mo ko pa adwuma ti adwuma wura ba no se obeni pa ne doso Hwana ekrachi ni omu simi je krata yi chiro nipa dunum di nipa dunu ne me form adwuma oje krata na udi se no atwo de se no atwo uye no de ma adwuma wura no na adwuma wura no se bodin anu wawura mu se wa atwo ne de anka ho obi oti se wakwa himfie ohunu nsa heda na naso ya se he nsa udi ka no mo de sa nsa no wa he wo no entina panifo se so ohene shima na so utwa ohene ba no bi me wa abeso na be banana na nya hoho enso ene ewutimi nom ni nyina akora wo ya no asunti no wa bɔ no se na me ba mehwe ase abɔ se me nsamanfo na be hia wagye ano kwa mu na wiase he nyansa de obe wiase no wa nya bia wasem mbɔbɔ nti na bia me ka se gimia no wa he cheda freeze